Mendofo me de nchia kese F5 di kese so e de ma e wo bebi bia wo bia ompom etisen dwuma nso kosen ebusua ma me ma wo atenase na afensa mesan so ma wo akwaba emfa wo Embra is the King television so emre no asanso enya aso biom akomemu nsem na aposo no obi ke trap na teriyo kija me sanso e de ba wa kwemu bio na enne story am nsaka no in fact I was in crampo ashasi egume kran sana story we crampo no e bedun finfimpo ni nyina ni se ye maami ene ni maame ba ko aba bepemu anu se no mo ba na chelpa chenchine nchempa ena wo mo ede eba nya ni se wo mo de o ma sembe dan eye akoma mu nsemfo na omuhia moa na ekobai se mami ni nua ba ni nua panini ne dimbe mu na de chese nya asem kotoa nene yes mama ne ekwa ahohiehie mu bisenti no ni nua ba no se wa mbegina fidi kese so ambe pacha odi a ende na wokude tunsam obusia bisenti no ye mami onene mami motoma no mo ababa se eye chewpa no mo ba bepa ana se ye den ye be ya ne se ye bekọ omoho ne akwakọji nhwemu o mo ho na ye ba nkomo eto aso no so obusia me di abrem yenko tie ma no ma kwa mi idea boko menini ntinya mu fancha me kakra ma me ha ya na ma me ni ayesa na me kasa mate bacho be na kakra ni me de masa bi bata mu fa me ni are me ni ha me sa ni ko yi me ni free o enti sika sam na ya de ma me pa enti asore fo boa me dia kan meeting ani ali bata mu na sana ya de ba bata mu no na ye fie ye wosika wosanka abushia no bi de boa me na mesesa ba ko ka say one penny ama one penny ma blenya em fasika be blesa anya da ma me ka che blenya sa one ma sister libi me ka ya blenya antimase ana me me guso me hwa me we ade e mu wana de tema ko so mon kana me de ba so ajamo anyimi ama mo boa me na ni gna say me sister ne say me ba ni bobolity abrakwatu ama maba beguna ni mase ama frefo ye say wo ye beifo enti asasam na me dia ba me aguna ni mase so obi jama naka disa me ba mama me da me ka on fan chamita ma ko mi de mi ni mo se ebunyanum ana me tese wo ye so on fan chamita no je wanama wo ye ne de o jija wo ye na ade wo koda wo ye na ade wona mafom kwa ma wo ye na ade ma ko sensa me ba me no sikan ko hospital no ye try me best me ni asa wuna me yitra ma wonti me twa wa me ni awoto me na 5 months ni me nada ni di me nya hwe enti wanya ma me say me sister so wan fan chamita sama ma me sanitia nani tama ko me dia ba sama mo me la mo pala chobi mame a chopet na me ba ye sasa me sister penino no me ntimi nya ne bonne ntimi pa mo chow mo ka cha me sister bra ko ni say me pa mo chow de wakaya no de waseme ba ya no anwa na me dia bada mo me na me pa me sister na chow mame Ejapa. Aha. Enti no. Na wo say. Mo sister. Kunadu ebua. Oba pa kunadu yi adom.
wo ba na wo base sister wo nua me ba no do ya wo dan me ba no me sister ba wo sister ba wo sister Penny na wo sister sister Penny ba okay na asebia ne mu nchiremu because so the mobile ye no mu kire nsemu ansa kakra na ne ho ba mu enti opese moba ka kire etiefo se asema mode ba ye no ebe ka ye no enya no kure me suma sipi se mu ka gu ne ho fi na ya asembe me fan se emfa no se yanko na ya asembe na ya se na me ka se edan ho asem edan like edan edan me wa fa dan na me bai what man ponten ti time no so ye no time no so ye na o fra me se mam ya tumi o and am see you me sister wo ho satam na oti ase ti ne me kwa ka che me sister na o fa dan si ho enti me kwa ka che no na masre no aba bedem me sister no en pimpimiti o ka se o se dan ne si ho ti me fra me be ma ne bedem enti obedam no na me sister ti so obedam wan ne odam sesi esi asese e che se duru mre bi no ama me no wu ye no me wo ho na me sister me ba no e be ka kire se wa so da ye bi me da ya wo so ye no wo so da na e da no ama madam no aha samanfo so wo no pe da de enti ya pe da de me ye se e da ne de we tutro me no me ni ha ne o hwe no man kwara anketo no papa dwane agya no enti wo be han da kwa se wontimi yes kan hide timre papa na kwara no rescue a wo be han da e ko so a na ye de eja akire die no enti no oti ho wate ho na chese ba ya fe de ye tu ye den o tu kopa da tena mu aha o tu kopa da tam ti na me ka se sika no kasa sika me de ka kwaje 20 million yankwa me de ka kwaje 20 million enti na me be kwa ba bi na ka se mama se de dia ka no wam se waje 60 million enti sister million 29 so ana okọ brenya no ho nti okọ brenya no brenya okọ sa akọ brenya ma ne brenya se won kọ kan kire wonua ya bre kwa adu aha won kọ kan kire no ansa ana okọ ye woni wonua ba akọ nti wonua ba akọ ye no ana o ma o ka chan se no nkọ gi no ka gi bia okọ na se brenya ma ne bia wono so ma ne bi brenya so ma ne bi nti sa ta ma o ma ne bi so ye sa akọ pa bo so ma na kọ ye we 20 na 5 million 45 million acha sanso nti be kwa bonten asa akọpa bosi asoso nti ya no me ko me babrenya ho se me sere no enipa de wa ma ye bi a wo so mani bi me bo me be bo se wa ma wo be yi bia wa ma ni nua no ensu bi kuna du ensu bi ono so me bo me be bo nti ya anse eja wokọ e de se bibia obi abese bibia ye na ya na mete me ba no ano se otianu mu ha ye ba ha no ya otianu mu o se ya be kansem bebre amatiafo akeka adidi na ta ba brobro ne baye onso ya pa yesu ya meka bayisem enti ya meka bayisem enti afrafo abon baye eti atiafo so abon baye enti si ya atiafo abon ne baye se o mo so aye den wa ye bayifo na meka se but the sentence ya masim pie so afidikasi so ama me pachewa won fa na ho nche ne da obey obetrafie no ne ye ne ya obetrafie ho eno de se no wo bi base se de me pese me ka kono se no nyankopɔ mobro ho so sramo so obetena ho ba bokwa dura so obetena ho ena ni no ba ya sa ya de se no de me pese me ye wo mo bia Marcos me pesa me ye bia ho to beba obey benya na ho to benya na ho to no aye se maba me je tum santifam de ba ye ni nyina dokore edan no ko tena mu no bibia sika no abrenya de ma no o ni nyina anya dokore nya dokore be kan sa ye de obi base ye
Mm. I'm saying. Marco. Sɛ ɛnyɛ no kora ni sɛ nka mo nso mo bɛka saa ɛde egu ne ho fi Aye. me deɛ me mete baabi o Me nti me deɛ wode bɛba bɛda me no a wobɛka no ɛno bi na meka no bi na etiefoɔ nso ka sɛ wote aseɛ nti sɛ ɛnyɛ no kora adan bɔne bɛn ɛna konadu ɛde ayɛ mo a mutumi bɛka nsɛm sɛ ɛdi gu n'anim aseɛ ɛgyapa me bae no bɛyɛ deɛ ɛna no mankasa ɔno nso na ɛyɛ akɔdɛ daabi asɛm na kɔfa asɛm baayɛ ti deɛ kɔfa baayɛ ne nyinaa me dwa mɛtoa no de bi man kɔtɔ bi kora mɛgu ne dɛm ha mapa me ba ne kyɛw mo ma me kwan so ahu no usɛ ahu abena konadu okra wonemu waso wonai ai facha ɛyɛ asɛm o ebusua ɛyɛ asɛm paa sɛ wobɛtumi egyina beebi aka sɛ obi sɛ bi ɔyɛ ɔbɛɛfo obi wɔ bɛyie no sɛ wunim sɛ yɛ kala bɛn wunim ɛso ne yɛbɔ ne bɛyie ebusua ɛyɛ ya sɛ wonya bibi bɔne bia na ɛsoso ne yɛde to so ɛyɛ yie paa na maame bosi a ɔde nkotosrɛ ɛne adwanto aba no deɛ opportunity kɛseɛ paa ɛna wenya ne saa no ɛnyɛ obiara na yɛyɛ nade a yɛfa yɛhu di kwaw ɛnyɛ obiara na yɛyɛ na yɛfa yɛhu di kwaw nanka yɛpɛsi yɛne ɛyɛ onuaba no ɛkasa nanso ne baba aba abɛduru ɛyɛ ahoma no so esenti yɛbɛkɔ ne ɔnomom yɛne na akɔ akɔtwetwe nkomo na afei nso ne ahwɛ ne ɛwɔ hɔ sɛ ebia ɔmaame no ɛde nkra no ɛde maa no anaasɛ deɛ ɔno nso wɔka no yɛnkɔ ne yɛnkɔtie no na afei nso no yɛba yɛmfa bibia ensi yɛnkɔtie yɛ sister no emre. Hello. ya maame na apɔm te sane o Awurade adom na afọ. nyame adom yɛho yɛ papaapa na asanto awia deɛ ɛnyɛ bɔne ɛyɛ wo maame agyapa ɛne wo sister ɛna wɔnom ɛde dwato aba sɛ yɛmfa nsi wo maame so sɛ last year nkɔmmɔ bi kɔɔ so a ɛntwa yie ma nkurɔfoɔ ka nsɛm pii fa ne ho deɛ ɔmo kaa yɛ no nyinaa na ɛbɔsire mu ka atorɔ enim ɛna ɔmo kaa yɛ nti ɔmo bɛsrɛ bɔ ne fakyɛ na wadaworo ma wo ne wo maame ɛde nkɔmmɔ kakra fa asɛm wei ho na adeɛ na no wɔka Mutu de minimum de say. After at least 4 days na me ame maame back. Ana mata. Ana wo fresi me ame so. So ne maame ni di nkɔmmɔ.
na obi besi efie asɛm a yɛ abusuasɛm nti wɔmpɛ sɛ ayaka bɛyɛ dɛn ɛbɛda yɛn ntam nti saa asɛm na ɛbaeɛ no ama maame no hu yɛ ni a wɔtwam yɛnso mu na yɛayɛ dɛn yɛtwam ne a meka sɛ asɛm no nyinaa baeɛ no ɛde ne hunu sɛ me maame me nana ne agyapa no asɛm no nyinaa baeɛ no anka bi maanyɛ hwee ba maame no bɛɛ fie no mebɛ fie hɔ no mekyia maame no a ɔte hɔ abisa no sɛ ntoa na metwa mekyia maame no kyia no maame no duru hɔ a no watwa agya no nyina abusua baako ne afei na agya mɛbɛtoa nsɛm nti yɛbaa saa no ɛna naano maaka na nda yɛ sɛ ɔpɛ sɛ nka bɔ mu yɛ dɛ yɛyɛhu na yɛ maame no no yɛ nana no ne yɛ dɛ yɛ kasa na maame kyɛ sɛ asɛm no ho bɛkaeɛ no ayɛ ne kraya nti ɔno de wɔsɔre a ɔdwene asɛm no paa nti sɛ nokora sɛ sɛ ɔmahu no sɛ ɔnyɛ bayifo ne sɛ bi a sɛ yɛnka bɔ mu mu no adeɛ a ɛnyɛ baabi a mu kɔgyinaeɛ no a mɛfa no sɛ afidie no so ɛbaeɛ no a wɔ mu mɛgyina no nti mɛfa sɛ na ne bɛrɛ 3 days na mata frɛsi ne so maame de maame ne maame no yɛ dɛn ɛkasa ba me sɛ si a me ne ɔkasa na fi baabi a maame no wɔ no esi a megyina kwada so aziri na me ne wɔ kasa bada hospital me ne abere paa nti ntimi adekora maame no nso so baabi wɔ no hɔ na yɛ kora nti saa da sefo na ɔde akɔsi wɔ baabi o sese yi o nti na mo sɛ ɔfra nyɛ dɛn ɛnkoro nti bi mu no maame baabi mu kakra me ne mo fa ho no na kyɛ sɛ yawudie wɔ wo maame mu sɛ nsɛm wɔ mo kaayɛ ne fa bi no na ɛkɔ akɔyɛ sɛ sɛbea sɛ sɛbea nyaado ebia ɔno ɛna ɛyɛ ne nua kumaa yi anaa ɔbɛyifo nti ɛyɛ ade a ɔmo kaa ne plan maame asɛm na ba na wɔ ɔmo kaa ne plan ya asɛm ka sɛ tie bia nyame ne kɔɔso na na me wɔ kra na nti bia ɛkɔɔso wɔ afidie ne so by some bɛbɔ mu wɔ yi wɔ hɔ na mo bɛbɔ a yɛsan kɔkɔbɔ a na ɛsan akɔfo maame bɔ so ɔte ase ɛne yɛsan ka sɛ wɔn na yɛ bɛyifo a wɔyɛ no so ahụ mo de yɛsɛ mo bɛbɔ asɛm no na matie a ɛno ne de adansindie ne bɛba nyɛ sɛ obi na se mo de nsɛm na saa last year mo ho na ɔba nsɛm na wɔkaa yɛ ne deɛ maame ne kaa yɛ deɛ mo wɔ family ne kaa yɛ mo wɔ asɛm no na mo ntie ɔnum sɛ wɔn sɛnea nka wɔn anɛte ha yi nka yɛbɛtumi abisa wɔn na wɔn asen akɔtoatoa ne yɛde kyɛw patoa so but the more a wɔn nso wɔkɔ kyerɛkyerɛ mu no na deɛ mmerɛ bi no deɛ wɔn ante no ɛnɛ wɔn nso kɔkye o na ɔno nso de akɔ akɔgyina baabi ɛnɛ wɔn fa nyɛ asɛm na mmom no asɛm pɔtee no na ɔno nso kɔka enti ayɛ kyɛw pa no deɛ ne yɛpɛ sɛ yɛho sɛ bi a nka ɔbɛn wo maame na nka gya wo de phone nama no na wate na wahu ne sampa baabi a wɔka sɛ ɔmo mmra na wɔn mfa dwato wɔn pepa kyɛw no ampaniampa no wɔn ma yɛ sɛ bɛyɛ a wɔn nso akoma bɛtɔ ne yamu ɛnɛ na mekyerɛ wo sɛ maame me meto wɔ no mepɛ ne yie wo nyinaa asomdwie na yɛsɛ sɛ a me ne wɔ kasa asantoa maame o maame ɛwɔ wo nana ɛwɔ ha asantoa kasa fidie no no asantoa nana mesrɛw do nyankopɔn de ne srɛw mesrɛw sɛdeɛ baayɛ no nyinaa mede onyankopɔn no dirim sɛ momfa nkyɛ me sɛ tiafoɔ bɔ ɔbɛyɛ o sɛ menam bɔ ɔbɛ sɛ menam yɛ dane o mesrɛ mo sɛ momfa nkyɛ me nti mede de me ma no sɛ so na ade ama maame so wɔnyɛ biribiara mfa nkyɛ me nyɛntena sɛ baakofoɔ no babrɛ nsia yɛ mo mma mesrɛ mo wae deɛ akɔdorɔ biaa deɛ apema dorɔ biaa mesrɛ mo mesrɛ mo de dwatoa yi sɛ so na ade akɔsi wo maame so wɔnyɛ biribiara mfa nkyɛ me wɔnyɛ biribiara mfa nkyɛ me nyɛntena sɛ baakofoɔ mma abransia ya mma na yɛ yankeka yɛ ho wae de asie bia mesrɛ sɛ mɛbɔ nkotodwe mɛsoma pa kyɛw mesrɛ kasa kyɛw mama wae maame maame mepa kyɛw
won't me money to the Mr. Pidgin. My sorry, my what matter? Yeah, Miss Ramunya Jammy. Munya Jammy. We saw a some a very tintin means. Now, the American say, Mesula Colahu, near Colahu. They see our Nana blessing with the doctor. Oh, I quite that so easy. I'm sorry. The one number one, me no worker say. Ain't he? Me at the current year, baby, I want no phone, we're there to baby, which are grounds so maybe I know the acquisition. To me, in China, my cafe be I'm the phone name and what and Chiang come at the man. So, okay, you're making me next to them. You're say, Ma me kwacho me mama nsi me kwacho ni na ni ye bona yepe me to no me asema mata de ono ni de me ya fa ho obo mo wan sem de adem de me ye de me ye fa ho enti de me kan se me de me selem me pamocho ya so na enso wa me pamocho okay. Etamochawa, maybe be in child cool. Because you say, my cousin before Biama, the paprona for the new Franco say, by a content. No question. Into my Pamochawa, the ceremony, you could to do from said the own so dear, a good for me. You know, nothing per se as some cabessa day, a couple. Oh, can you feel some? Oh, yeah, you can't feel. Now, master, and you can't see the wash shannon. It's Mr. Musamaya, Tia, Sendian, the Pamochawa. Because me media dance here say, my day, Marshallem. Because me no person come over side, they are covered. A dear Sana could be one to the wash shannon. Dear woman, may a pesa one more yeno. A was a woman, I know my yeno. Asante say Asembieno. Asante. Nyame nshra pa se de wasi aka sesei Asembia ne ho no wo nyame nshra. Asante mi de nyame de pamocho edam ase why. Asem ene die. Sister no yedana no ase. Se we hunu ye ma menumi emobo ne nana ne ma mekumai emobo. Na afensu no wagina ne maami anamu ayenim se enyen o maami ankasa na nso no wakasa ide na tese ndaso ewo ho sanse omus yare na aba na akwakoba ne seye ne senti no ye besro mu besre maami no na onfa ne maami ni nua bai afum so onfa nche no empo omanye ne ye omaji atum omudi fo Maji atum ene o si yeke hu se nipa din seye no asem o ebusua si anhwe ni ya asem a ye hu ye ni ye ka ya no pla ya no tonto ni ye ka ni ye hu suso ni ye ke bi preso ye bi frimu edi bi ka hu na so na asem no na wuni mu ye nipa din o se nipa betumi a building dia obetumi di mfie bebre a building din ansa na obi ebenya arehemu anase gidie wo bi mu no na na madin so na obi emfa so many years and building din na we don for one day pe efa mbese ni din so ye befu ye den o ye say ntina bebi a fa ko ye adwuma krampo no ebia na ne customers ati mami so ye befu no we're losing the customers. Oluzu ba kokra we lose it. Because scan ko benya no. Ama na abon. Ebi krampo a na obi onu mo gi ne ferifo bi ana se obi ogi ni dipa na obekwa opese ondwane ntoa no. Esansi ya ti se wo ye befu nti no. Eno anu no. Ya say ni din di ama no. Nkan se din se yo se yaka se woni yaka se yaka cho se brana begina sa nipa kro na wase ni din shoes mu a se mu ye nu krampo na nde wo fa ho dwane emu ye nu a na wa fa ho adwane obi wo hono ma
ono no waye ne hu se ono omba mbeka onkoye obi bone onkoye obi abone o nanso no odi kwa na koye ne bone ne hwe koye ne bone ne hwe sasam we de me makata na megusu aka say we should be very much careful whom we mess up with, because yenim dia ebom ho ban ewo hunhum wiasim yen hwe ye hu ye won krofo bi ho krofo ye ye omo bone amu ji se ye bone petas ase na okwa petas ase na okwa udi obi bone na wuji se udwa no ufa ho edi obuada enya de ebesi wo ye da ebia na nipa no nka ahwe na so yawe woni mu na obakoma na yakopon na edi na asema ama no si yakopon de on no di okwase asema de ma no na so obukoto kwase aso yakopon hwe oto mama ye hwe ye ani nipa din se ya yesen no omo ye yo omobone obi won ma na koma den on de bon fache de on fe bi ncha da ewo mo a ye nya omobone no udi ma sika ahia pepe mesi so odi wade be ma na so udi ma ono ni de mesi wo so na yimu emu 20 pesos impo peswa po enfri mu na hwa ade e beto kama ewo ho kama ewo pa so uji se wuji obi bone na fa ho edi akode a ene na enne me catch us say you lie bad obuada obowa oyeden ya mafamedi nso na da wanim e twen mafamedi o nso na da wanim twen maame no a great opportunity pan wenya no nyo obia na nya so opportunity akwenya eba once eba no wa grabe ntino yenim se ye maame no na se ye sister no obetie asopem na adwanto a o maame ene ni nua ba no edi aba no odi beche ndi asem cha na on fa hwenche so twa tachirema na owi a onwi na mbia ntino on hwe nyakopo anim eni odo ni ebusua odo a we ebusua yi mu nti na onfa bibia nche na asem enfa na asem ko na fesu yenua ba no so bebia na hoto be fia babia no unya na hoto esanse o hwa maame no obre onfa nche the mechanic say opportunity ba grabe eye once in a lifetime unya kwan se wo se o misira bonifacha sre wate na ndachi bia no unim baby a ubekwa akodu na se unim baby akwa akosi wiase na eso na se wan hwe yi a unsini mu da se uje brana o hwe me edino eyobi ketchup na tewe okuja na marefi so be like na afeso asa subscribe no share edi amame da se ne na sanso ni we edi ehyimu bio obusua se wan timi ka bio ma ende na me da se makra won so